yɛhyase na ɛnɛ yɛbɛhyase frɛpoye atifin mantem na ɛwɔ no mo asɛm afiri waba nkwadaa yɛ tworo nsɔre yabusuafo yi yɛse BECE sɛ yɛkasa akwadaa bi tworo BECE ya na sɛ wanyina emfie dunan emfie dumiensa ɛn wadie nkwadaa emfie dunan emfie dumiensa no maako aduonu baako 21 ɛn wɔ mo nyenyemo Upper East region no ɛna emu donson so wɔn so nkwadaa tua nofo ano yɛ so wɔn kɔ no ɛne wɔn mɛdi wɔn akyi sɛ ya ebi ma nkwadaa nofo eti yɛ bɔ kran mu nwura mu no na wɔn de amanfo kyerɛkyerɛ wodo ba no ma na ɛsɛ wakɔ twerɛ wie a na wasa bɛma no nufusuo eti nkwadaa aduonu baako ɛne wɔn mu nyenyemoɔ ɛna emu donson eso awuah ye abo man kwada nufusuo na nipa abo no eba disua munkita ndie so aboda no ewo Upper East region Nathaniel nyaba kire mu se wo mo no omadwuma ne so wo nkire nkwada na de akwada pon no ofiri suku mu ho no mu kofia ne aka nyina ye mata yasem eti nneso obi bebi sabo se edi enti na nkwada maako aduonu baako wonumu enyenyemo na dunsun so wawowo a wose nkyiremu a wowo no kakra nie. Write your exam successfully. To caution you in this exercise and to wish you good luck in whatever you are going to do here. We have spent 9 years teaching you, and you have also spent 9 years learning. What have you got to show on your paper today and to the end of the period? Parents have supported you in different ways. Education director has supported you in different ways. The teachers have supported you in different ways. You have probably learned and supported yourself in different ways. What have you got to show? This results is very important for us all as a district, as a country, and for our parents and everybody who's an actor in education. Abusia wei aye afutuo ene penna wo nkita ndie so no no ne de no ka wie ye penna won so ehwe adesua so se kwanchefo pani na namusini yoma no ekoye akaliba Felix ene wono wagina Felix Frederick Alele anamu ye odi asemi atudwa se wo mo de o mayoma famu de a kire mu awie etimfie dudu a wunipa kro ya kire wo wan etu etre efo edi ababe si se wu betwero BECE no o se ne akaya ya wuni wunyame wo kokkofa pa krata bi akohye ho na akodwia po ne ye chewde a ene wara nkonkonko no owie ye ene se ne nkwada ye ekotwere ye bom se hu wom nanso ye nye baako mienu mfiri wo hwe kwada no so de ani. That at the end of this paper, the Almighty God will do a lot in our life. My name is Ndego Imandala Awime, and I am very prepared. And I know that with what I have learned, I am going to pass BECE very well. Lambon Idi, a student of Father Morin, Junior High, and we are all prepared for the exam. And we hope that everybody will write and come out with flying colors. Thank you. I'm a student of and I know we are all prepared and we pass this exam with the grace of God. Abusiani asam no no watie no nkwada no edu sabre ya nyankopon ye papa Yesu edu sabre ya na wa so ne yede ba wate nkwada no by the grace of God minim se nyame adom eti ne emahua no ye dan ya metwa nkwada no na de wasemo atudwa no ne yankwa homa so ye nsantweni Halidu Dasmani ene Upper East region nada wodi animu report no de amaye Halidu ABY. Oko die. Yankopon adom me ho den. Wo mantem enkwada maako 21 ene wo nu munyemo ena 17 so enkwada atua nufusia no adan. ABY me da se enyina nim se aban no ayenhye a sa de ya so wo fa fura wonya kwanya etime ko school eninti ohwe mantisia kwa mantem na aka se ase twam de ne afidi no eswate kakra esanse ohwe 21 compared to after last year na wo be papa 53 no amo enyima amo de BECE de beka se improvement kakra ba enti so far ohwe ye total candidates a wono mo
register ya hwe ni so much so here e wo ya BECE mo matita ko emantem a ebi wa omo ye 19,000 na o hwe mo ye 19,523 ena ye hwe ni so much BECE wo matita ko emantem ase ena emu ye 10,681 eye emu ma ena 8,842 eye emema na o hwe centers ahodo a ewo mandifia ko emantem a wo ma kire so ewo mu a eye 90 centers ena ewo mandifi ko emantem na ebiwai ye ne ye regional PRO at the GES ewo mandifi ko emantem ora ayaba na Daniel ye ne kasa kire se wono mo ede nema ahodo agu na kwa mu a omo hwese fiebe nema ye dia ma ye additional for no won me children so na wi asunje kwa so a bone dia ezi ye so akọ centers ahodo a won mo children so fiebe na ne nyina mu no bibia ekoso kama so far no festival mo children o mo dia ba na wi ye social studies ye ne additional for bi ni kasa mo children se paper no yes the lecture of one aba eniti o metimi atwere omo wa ehwemu se o ma pass nso eni so far no ye nhwe ni mu alidwe bo sha siesa ne mimi hu 21 ya make say se nkwada ekotwero nso hwe mu 21 na nyim na 17 so manufusuo di ase wo sora wo se se de toto afi atwa mu odi no kra na ese we no nyame adomeso ate sa nkwada no sa wo kan say ye 21 ne emfa ne sa ya ade se o ma ware no mu ko sukuu no ana sesen everyone made us our report wa yeah ana say enhwemu a maye kakra te say that 21 no enye omu nyina e no ma ware a omu eto omu kurinte na modo postu na mum edu o a eye emprewanyin sen ana say bia wo fa furu a wanya hobwase obeware e na ama na basa enti no enye omu nyina ena omu wa aware ase omu ni aware ase no wo mo do so sen omu aware ase mu kita nkwada nketua no nipa di omachi omaje nkwada no eti nnuase ana se wo mma no wo mo ye omodan ewo ba bi omotwero nsore no ebu amedase centers ameko no hu ye ne se ebinu ewo obi a waba hwe nkwala no ena edu so owa wo mo ewo like omo mothers a omo centers a emunwa ewo the me omo wie so he na mo kofie na omo kwakọ manu no fusuo na omo samba but dudo na kasa no ewo eye ketekesa omo ewo centers a hodo no mu a omo hwe empoda no me na wase Halidu ya dase papa abusia Halidu dasmani amanebo enwode amaye no mi bisa se nkwada ni biti awade no asia na amane nyo nwanwa ebise baabi wo hono nkwada no ye de omma wade ntem na ebi so hono kura ebia enye 14 na wadie eti no ebi be wa awade ase na ebi so mpre wa se na so anko school ntem na dasmani ka no se ebi wa awaye ase bo mu ni awaye ase no edoso